And then you may da kese edema hwan edema oba pa Rebecca Asenso ono way obokrum ai Rebecca Asenso obokrum na edi nim nipa yesisi na nya kan sisi of all people sisi of all people and then na woda so nkokra enti e ka fa hodie ma no ono so kan obi omo e wo mo 6 match enti sisi e free o man nyina so da bia metanse na me wira fi o mu din e mo Benesa Pon de me kai ni din pa Benesa Pon na ba kon so de usa ti se de lumba ma me amisa no usa na ba kon no na me wira fi ni din na odi ene antiaku ifi ofo na abusuani nyina omo ma happy Timami did birthday I did birthday teaching the sisi eno si sisi of all people eno si mechia o ti am happy emire no on the tomire na on the tomire no eno ya kai mo ani emire ndi unko ntimi nwene saa o mami si okay ye nyina ebe bi am happy no mo ofese no mo ofepa ena fe menyonko we so oyenua oyadamfo e bibia ye friend no police officer Inspector Innocent Agbeshi Ndichi or Japan District Police Command Nigeria ni na da boy agbeni no agunani so the other cancer agbeni no ye Togoni okay and agunani ni Ghana for ye aguna it was Inspector Innocent Agbeshi Ndichi okay ene okay sir I'm happy birthday okay we free we are sim nsem team ni na ene onam fo no ma wo media mu ana ye ka se Awurade wo nhyira no nyo kese pa na me nhyira won so na ye da sesabre ye betrase we are sim nsem so na nwumri arehu sem bebem abusua ba ko ma me ba ko ye mma o papa ba ko ye mma nkwada num omu nyina ani efra bone be no waye bone 5 bone ben nkora num ni nyina omu nyina ani efra so we na sometimes we bisa wasem bi say omu nyina ani efra wasem bi say omu nyina me ka obi be ka say oye sofo so nyame ni trimo de mo abusua no so ana nyambe na ahwa ma wo mu abusua ni nyina nti nkora num nyina omu nyina ani efra and you say bi si wo trust o de sha bante o mu titu bato mu bi si wo trust mu o de hwe ni guy wo per life pa cheche na mu se na ni hu ade na ni hu ade kwasi ebi si wo trust mu na ko nante no se hu so yare o debi adai ana we so ni efra me see o mu nyina ni efra no mu nyina nkora num ni ma me ba ko ye ma num o mu nyina ni efra no ma me kora de ha dwen so ma me na una areho se o na nim so a aso hwe o o tani esa we friend me hwem baby we friend me hwem baby o ma me be fa se nkora yi nana efri mu nti o mu ma me no ko anwura akwa akohwe ne ma me ayie eso mo ya anwurafo when you hu na obi nkan chiro okọ ye na ma me no ko ho na ma me na konya stroke e won anwura ho Krobenzo edo bedu to o de opapa en wa ma me no ya ka team papa ensusu papa o papa ensusu e ko fuma ba no bia ko bodu tuo nani Kwasi adai but I was say adai boni ben ko yo ya ba isi a na ye no ma bedi nkomo mo ntwe amusu garlic bitters yes Adom online app ehonum na wo pe news bia se ewiase amansan nyina news say your politics your lifestyle and entertainment and sports no twayo bebre wo ho so pese utie multimedia stations ni na wo benya wo Adom online se wani age utime sha Adom TV live on so ho eno ani so download the Adom online app e wo Apple Store and Google Play Store and say wa where app gallery Adom online app ye wo bibia yes Adom online app
ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana google play store ana sɛ waware app gallery adom online app yɛwɔ bibia bio yes ɛyɛ adom online app ɛhɔnom na wo pɛ news bia sɛ ewiase amansan nyina news sɛ yɛ politics ɛyɛ lifestyle ana entertainment and sports no twɛn yo bebree wɔ hɔ sɛ wo pɛ sɛ wotie multimedia stations ni nyinaa wobɛnya wɔ adom online sɛ w'ani agye wotumi hwɛ adom tv live on so wɔ hɔ ɛno ne sɛ download adom online app ɛwɔ apple store ana no mo sɛ akokɔ na shorto yɛmfa bia ngum adeɛ kyɛm bɛhu sɛ dɛbɛ sɛ biribi asi ngom kɔsa nam bibegu mom de nipa nam frae na ɔmo anya bibia mfa ntum sɛ bɛɛma nipa sɛbi nipa kɔte nkafrao bɛɛma kɔte paa na dɛm sɛ bawe boda mu nkɔ na mo nkɔ Facebook na yɛde ato hɔ no mo wayɛ nkwa di bia ma adeɛ akyi na wokɔhwɛ yɛ akokɔ nso na ɔyɛ yɛ o enie akokɔ nkwan na ɔkɔtɔ akokɔ na ɔde bɛbɔ akokɔ nkwan ɔhwɛ bɛɛma tinehwa no aseɛ no ɛda hɔ no wawe hwa no deɛ wawe
ana aka si ye soro na poma ho no eda wudi bi de edi kan no wahu ade achiye wudi ante na obu sise ekote dem mudana no we de manimu adawo ya na eja ye kasa no meka no be ma penis anka simple but meka na ye de mu a ese wabubu bia no ode ama no wa no kura yudududu enie ade de be krama kote sabi krama pa we be krama Lincoln boy see we die hey ano odi you Edu Grace say this one is a rare say nipa bema awa Muhammad say nipa bema o hwe free besiase jamase ana Peter ira what's it we dey a woman being is a woman being one brof no o hwa ade ne dia ye bema pa se pusi na je say anu ama we na emre nse bema de ye twitwa nka bema nyina se mo na sabio iwu ani atwa bema ani nka kote de nka omba ma ba wi pa na ma so pesa nam na ma nko na pesa nam kote no na no me koto ya me nige wasihwe ba nam we kote no hwe o de ya be kwan pa na ho hore ya ne de no intintini ya koto nam me sutimi koto nam bi bisa se intin ko stuff no ana brofro mo ye nam no ana ga na ayi no abo ne intintini na ya moton bebrebe he fa na ya na sa intintini gragra no bebre no wo sa mu twitwa yenya ne sa awie no mu de yenkwan na ahohore sa no ko Facebook na hwe fa no mu ja sa intintini nam intintini no uko dwa so abekọ na ya bobo nam bi po esi na ntwe kote ni abobo no po ni atwem sa tebet no na guguo no mu ene nam ahodo ne guo na amai nkwa ba ma bia no okodwa so koto na tanam no enso mai kwa kombeto tanam amanum yo mu de na mo nyam nam bia anwe se de friend tintini wo come se ba yes friend ni di ba ko friend kote amai beto tanam yawe manum yamu do mu boy ema enam bia ni wa de mo ba wonye because eye sele nyame ya me na because utie yenuanum ma me ba ko ye ma nkwad ma me abo nkwada ma ko enum na nkwada enum nyina ni afra de abusua no nyame ya da se wate nyame ni ye dini ye pa because almost 7 baby omo ba ha sei na enen so omo ha madaroma sede nanu no nhu omo bo no enen so omo won sa bini amamu wajo ofagwezi da say na what to say already adom me ho ye pa you for say within the Awuku Joshua yeah okay Awuku nyam fie say manya 32 years 32 yeah dia samienu wona apanya na say wona atoso say memma ni de ya kasa den kakra bacho memma mo ye say ngotwe wo toso say memma mo toso say metoso enai utoso 9 wana epanyi oba na epani na me brother yetwaso na oba na epani no mema miensa ba twaso nti me mema metoso miensa mema no toso miensa sure okay abusia momra Facebook na mombehwa ade momhe mante mienu ya me no mugire me to no mtia sisi no
me say me ra hwa me dwena but o mo nkata nso de o ma so mo nkura dedo Enya better sir. Omienu nyina ni afra mema mienu anhu so omtu nyina no fefefe no omani afra sabi omoye ni frafo I don't know see the wo ana omo ba asase so no a omo ebehunu ade ana ekọ na ni fra ne beto wo kwan so a baba nyi ma ajoy Papa now what to say Arade adomo me ho ya pa. Who's your friend say? Pacho David Awuku. David Awuku. And also the Joshua Awuku. Yeah, Awuku family. Timumi no nyina mani afra. Pacho ai. Mema no na epanya na. Pacho me na me epanyini. Mema no mu. Mai. Bom me mu history kakra. Die ne baaye. Die ne siye. Ma me baako sebe ne yemma. Nkora num. Munyina mani timi fry. Yo, me da ase. Mafa kwanya eso na machia enhira FM etifo nyina. Na mabɔ ewiase mu nsɛm mo abaso awa kwanya mo de adom yɛn. Sɛdeɛ okan yɛ no. August na Awuku aware maame bi efe no Mary Awuku. Na o papa na de August na Awuku. Pacho ani. Enti ye wo bonsu nkwanta ɛhɔ na ye wo. Na no ya kra me ko ho. Ai. Bonsu nkwanta me ko. Ɛhɔ na ye wo. Enti se omo wo yen na ye ne ye namfo nam na sa ade sa unhunu se wo nantie no aye style bi enti na wo ya akora na wani no hu kakra ba wunyini no na aninu eguso ekofom enti ade no adi abusua ni nya enti me maame ti ase no na me maame ye obi a wo ye brefo enti me maame ti ase na ye ho nkyere ye da emfa woni situation ye wom vi se maame ne ye modern bofo to the extent say the ebedi need atade ye be hye na rade adom no utimi koba enya bi ade boayen ama omo also mu ko school so na obo ne ho modern say obehwe omo enti awomu ana ye nana ade ebe free mu ti that time na COVID-19 ne baaye no ti time omu bie kwan se obetimi asie ufu no bra nipa ndoso ewo ase no ana omu ye se saade a ombeyi ye nana no no masie ye ne ye maame adi nkomo kama me maame koy okoduru ye me frɛ ne ni di nkomo anwumre me frɛ no enti adechi ye no anopakram ne kasa no ye se ombe kwafu onim ye mpese ye be ko ho no bebre okay me pemon kwada no mo hawo no okay ti ye wo mo by birth ye wo mo na mo nyini na mo nyini nyina mo hu ade da mo nkwara num ni nyina na se na mo hu ade efe chede wo ka ye kudura nyimre a ana se wo hu ade no ani si otum se ne hyase sede me kan ye no wo hu ade pen meka se dabi but wo anka se wo hu ade da dabi wani nti wani gusu nya wo hu hwe dabi ba de tie ne se na enya kura awiaba na wutimi de nante wo hu ade pen wo me ba me ne obra pen na meka ne se wo hu ade pen dabi wo nyina wo hu hwe dabi nti wo nyini ba nyina na wani no so na se na ye wo de wom ni se mani no na enya mehwe ye nkola no wonte se eye wo ya na mum no unhu ade wa unhu se de oni unuam nam mo hu ba bia omutimi fa ba bia no wo kwa utimi kopem won ayete se wo de unhu enti wo ye de na wo timi nante ye je se ye boawo wo kwa je se obi boawo tunkra brem nyina woni fi nyina na obi na boa ho pacho ane tu hu ade bia da dabi tu nim colors
dabi nti color red ya yakaka what bi but we nim said it te na yate oh Jesus te na yate what pen yes but we nim say say na say na tie dabi hey nti o maame mama akọ enum ne esemo ne efra ba johnny una epenye di oba na epenye na ne efra dabi onde na nim fry dabi na de una atoso wo ne efra de otoso machi no so sawo e bema de so the same ana menu Joshua no na Joshua ono so ne efra same thing ana de otoso nine de otoso nine so your oba ono so problems are problem no ni ho ansa ono am onde etofa no ansa na bema ba akosa ba ono so the same thing tibema ba ekam ho mema ne ye nine a munya ne efra ba johnny ana oba ba ko na so ne efra ne ono so ye catch the last one no ana ono so sa problem na beto onde ono no hu ade ana ono so de ne ye mu de na bia ofa ko view sha Kwasi o sha na emane de nkomo nkan ho na mum kechiri no ene ehu so ono so aba beka te be ni mu amoni efra no sure adai ofa ko si said the situation no eba e kase kan obi na ye mo saa mo di free program na se kra na yes ye tna ha kan ensem a kasa mri kayen wi na disi tu sheda nti mo ti nyina moni ehuna moni nyina egusu mehu se moni abie mu de ne nkantum obi kra twam obeka se mu kra ohun se mu ya nifrafo no kra enso mu hu ade dabi sene nifratie wait makamu nsema kire ragozi eni fraya ade a me mom bida je wudi wu de mo wanom wu de fa wu se wo kwahin Yesu wato amena mu sa de de ma wu sese na tie nti me mom pa se obi nkosa situation we mu ufa ye was situation we mu no enanka ye wodi bidi ene wodi ebehye ene wo ya ko bi mpo ho anka bo betima provide kakra mpo te me matiase omani afra but me mitimi ko ba ebehwe me ma but papa ni ho ma me ni ho situation no ahokyere no kwa na ekosoro aduru ba bia wonye fasting so for so fasting me ka da me frɛ no na matena so 3 days Jesus Christ na duane nkama no na so me pia wanhwe yi a me nko na minim de ekoso o mi hwidi 3 days na uni die dabi enso sofu bi etwa fasting mame just one akra na ebi anan ka za wonye gebeyire but metena ya kopmenumre me ade beche ade ada ebe start for that 3 days no enumre ena menya garibi na me hono ena me numu na me hwede nyambe ma ade chie ade chie me da hoda kopim sa ade san na ade asa che na ade asa che nya me hwese de me hwidiem se ye me no a na me de dam me da wodi na me da me paso din ofagovi Kwasi me pa che o eni fraya de ohun ya chen bibia wo wiase senka mani wo wan ka me fa se kan ko ba de ka me na kom na so papa dia koso no ye be streetifo so momwae samprin we die yesre mpanimfo o manyimu minim se cause ma me ba koma pa num nti se ketwa no oba ketwa no we ba ketwa no school oh school e wa hifa bichim school for the blind
Ntutere bi amo ankasa wotena se din na hwɛ de course of my life my day na ba muti. Afa ko si wiase nye de biom. Oh Jesus. David. Meti hono mo a. Nkomo bibiri o amintimi nka no fra mam. Yini nkomo ka. Papa we de mekabi. Atoda o. Ade ye me help. Mr. Rade say obedom aboafo ne say said o kan ye ni fry ade a eya ye ka say enye ya na meboa untimi nkwa ba bia wo pe de wo no de obi di mawo no unima de kro sabi enti de bia ya ye bompa ye say ya sundua ye wo no aya ya manu wo ho ya fa no sento kwasi na obi ni freni be fa ahi fa na wo be fa enti anwumle ye baaya ya desra ye sretiefo a kristofo ankramufo mu anyame ahyiramo kai se mrebi mo ba ha ma amanfo dom ye kakra ma ye to ebro ne mo de maamo ne anwa nse esomu eboa mo pa ade yakwa anim ade yakwa afini nyina ade yatwa afi kura metimi aka say yedi braf yedi na afi mo yes enti de ya kan say awraden ka wakoma wo de wo wa ahoden senka de bia me ka say senka mani wo ho a Yehomudi dwa ukuada anka mekope obe fa pai kra so akoso obi niema mpa balo krampa anka metimi di akoye pa o pa de be sano anka de medi be kofia me medidu ya mo ugira kwa nche sresra ade ana dabi yenye bida nse mu nuan be gira kwa ho sresra ade of course the woman say me ko gina kwa asesra ade no ano dini obra panyi kra de o hwe na obi fi won obeka se kra de o de bre why you because what if o body na kra won obeka bre hu ofe o what if aku onkwa ba bia unya adwuma bia enti eye problem ena mi ankasa mi hu me ho se me hu mfa ya hwe me te onifa so eba onifa so nta anti ya woni mra ho no mate mi hu me ho se body oni me betra ase na me yefunu ya me ya me nyumre dia ekoso enti wo bonyum no na me bompa wo me trim say awrade nsa me yale because ye sole anopa no ye ni hwe ye bedu ani ye pe di and what did you how many times ba ko pe ne ye pemu aduane na no kra so munya ni ye na bra no ya odi so am ka so famra ifra no pa ni di ba ye say anka ye kotomu ba ye koyo mo se mu no jollof no ba ku ye 50 cedis yeso ye hwe ye sike kura na anya de se be fa intimi betra ha no na me yefunu ye me ya na se urade misro but tama wo bonyum no me ka che urade se urade hu me mobo because wo be hu se obi hu o so ho efefefe ba mia me hu me ho se me ya sana me hu me ho ena fa akotena nso so no ade ane kese ne nam ba enye se bia me hu na ato me abro so da bi asan se yenko ba bia ne etifa akunu nti no ene na ama hu ya sa no na mo busa mo hu da se ada na yenko aye maame ana anuafo nu akoma num maame ba ko yefunu mu ade obawe na ye nyina ye ne afra efre ofa ye bisa because ye bisa den se maame ba ko be wo na enkwara num nyina sabe mu nyina mo ne afra mu nyina mo ni be fra bom enye strange bi sunsum sem bia ni bibia nyehu maame ene papa o papa ya ba be di o papa o maame no papa no so komo kakra na ya ba na mesre tifo se nwumre yi no enam bibi kakra na memfa nom ye nuan emfa nhira wo mo na niema aye pe no se wo mo bituma tomo amayen bituma to ebru amayen obituma mayanwa
wo ska kakra opese de boa ye ne enua afo ye nkura maako num maame ba akoma omunyina ani afra esrew kakra bia no wo de fa send ye na mekai se mrebo mba ha ma ye boa o musa na jo frɛ me na anu ensɛm a no wɔka no na fe me ho yira yira ɔka afi no makoma ye me ya onya akra na tro bia ye ne senka onkuno na ensa because na ni afra maame ni ho papa ni ho nuafo ni ho bibia ni nuanom kra bɛboa no omunyina nso ani afra wobɛwo nkwara maako nwɔtwe na munum ani afra ebei Mr. Nyumiri nyame adom kakra na wo hwɛ ye ne a baabi a wo bia no fa bi dum yen fa bi to me phone so na me yɛmfa dom wo mo 0244 015677 0244 015677 na yenhu ommɔbɔ na niema kakra ebetima kototo se mo se ya bro se ya ngon yɛmfa dom wo mo na wiase nyede wiase ya papa bibe sonsa no do nam ba bia wunnim kura no bia odo wokɔ ba bia aka so mfa nkɔ bi kura ne wɔ na odo wokɔ bumba basisi ayi nyina ekɔ a ni frani se bi o yɛ den o masem no mu o ya papa na min shama 0244015677 kakra bia nsa yɛmfa mwo ye nuanom yi mfiri na nkosi na wɔtwe ntem no na nke yɛtime nya buru emo ne niema anwa yɛmfa bi ndom wɔ mo ne nipa hia no we hia edion ma me nim kobo kakra na memra Big Hands Natural Health Clinic Dr. Tenase doc ma joy na ho ye de ye do sorase sise no de ye se ye ja ba ho na fralina no a ye to boy ya no a Big Hands Natural Health Clinic ho na obi a eka ho asem ye ni nkomo ye nhwe na wotwe mu niema papa be na waboaboa no anansem papa be da bia to de woka no wo se edronko ansa yade enukre ye de niema bi na keka eka ho sa pepepe ye ni nkomo be da asipi na Kwasi Boafo Jason Konkoma Inshira 104.5 ahwefo ne atifo nyina na se na Kwasi Boafo adanse na dɔɔso kyese man bia o sini sisi wa chini a o temi nka o ba ho na o twini o o se ade no kwa nwanwa o sini sisi se de asi agege na che no na mama na hu se ampa adronko ansa yade wo num painkillers ahodo sisi na gina mama hu de onye ti enu a no sare ne yere bae se ne yere so sola ne nsabo nkum ni titriti no gidi se ne sisi ne ye no a enne atimi akone de ne yede nso ne nsa na itititi no onyame betimi afa ye so aboa no adanse na dɔɔso papa bi nso so ɛwɔ pankro no wɔsemesi adonko nsa yade na wanu mema du anoma na sɛ obema no enya yuma pianu no gu nkyɛn na bra mema wo hu sɛ yes fa ko hye no wan fa hye fito ɔno so baayɛ wɔde bɛma na timi aduru nkyɛn na gyina so na abɔ adwuma sɛ kɔnkɔmafo agyan ne nyina kyerɛ sɛ adronko ensa yade enti wotie Big Hands Natural Health Clinic Dr. Bibi na ususu sɛ obema no awu enya adwuma agensrefe obema no de awu sɛ tima bɛma nwu ya ne bɛma nwu na obema na ususu sɛ awu no Big Hands Natural Health Clinic Dr. Bibi me sɛ obema na da ne ade wada nso yɛmfa afe baako ene nyane no obema ne bɛsɔre na emesole kwa ebesole na atiapo na ginase ginantwina bodwuma se konkomafo gyan na wo so wani sa beje eye no kure se wonum no bebre wonum no ahudo nso be ma ne nsore piano ne gu nchen sanse adronko ensa yade e bra yemfa fidie badwemba no enhwehwe ne yehu die atochima die asɛ wo ho die ayere wo ho ne yemfa nhye ho na fa kwese mo mfa nhye fito na prekopa die wuntumi nwan wasase ayo esanse tie obi be ma nya adwuma wo se ewu ni nya ntini se ebi wo ha na pressure na diabetes bi ene di ni nya de bia me ka kire mu se diabetes be ma na so oba epamo na tenka ti be ma ba ne ncha na opiepia no be ma nso so ma be ma sem kofom eti won so untimi nto atena ni nya ntini se
ebasa enuane nuo na eboa enuane na wodi no emu ahodi nuo tumi atitima eboa nipadua na kwa ama de ye ebia sese yo na timi awo no wo de na toto sini enu ntu be hwa na nsen because of say diabetes ba wusu ama wade hwe kra ye blame ebasa wo hia nwoma nuane nuo ahodo bi ebetimi aboa wo ama de nka wontumi ehunu watumi ehu obi nso tiem ne nsa aye tese femfem ne se de empanye bi wo ne nsa no obi nso nsa ne tititi ananse cheche no rough ni nyanti se ne blood vessels no mo jantini no aye nketenkete enti moja ni ntimi mflo emfa nutrient no enuane nuo enko nipadua na kwa nyina enti abere bia na ne kotoje ne ya abere bia na nsisi ye ne ya maka cho say sisie eye wo ya yenkonu penkila uhia bibi ansa na adu aba na bibi na uhia no enuane na ye di no bibi ayira wo ni paduam atosini enuane na ye di ne de efe no papen na eye sisie no kotodwe ne ya wo pamo ya wo firi ni paduam no o de na ayira etunu penkila nkwanya adwuma because enkane no so ko hospital doctor ma wadura o si didi ansa na wonu madron genti no si didi o believe say enuane na wo didi no ukodi no nutrient enuane nu ahu odi no tumi bi atitim no e ba wo ni paduane mu na menu na wonu na nyanyina so na preko petima ya adwuma obi wo ho a infections je number na even twaso number wo benya Big Hands Natural Health Clinic Dr. Bibi e wo so mera wo bati se ma solin enie no afre number ni 0240 94 11 95 0240 94 95 I who say you ahinma kokobin new side junction o say Flalina Big Hands obia be kiro enti wo ya bia aha wache ma me wakampam ena musisi nti wakampam ena mukotodwe nti ohunam ya obi timi sori anopa o chese ohun de wonya no this what sampa so de bia be sori ase abono no hunam ye de ya penkila bia wanum bi de pa cho pia penkila ngu nchen na adronko ensa yade adronko ensa yade ni nyanti ni se brana nyoma bia yira e wo ni paduam sa nyoma no eno na brana mencheo yemfa fidie badwemba no hwehwew na fa ko hye yemfa nhye na prekupe no hunam ya wo no agya wo ye obi nitifa ofili migraine asorobin emre bi meka kire mo se obi ba Big Hands Natural Health Clinic ye fidie badwemba no hwehwe no ono ni tipa ya atena no so mfi hye bebre nyina no ni nyina ye ni nsuo wonom onim nsuo nom meka kire se ensuo ye nom na tago se wo befa ensuo sachet water na wate ano no wo boni nyina to anso kuna ya num nsuo sa do how bebre wo eti ma amena ni tie ne mfi hye bebre no ba ye fidie badwemba no hwehwe na mche se no ma me wo tipa no se bekọ a dise wo ye se me de tu nsuo so na me kire ne nsuo na kwan na prekope etimi ko he obi nsusu de bia na ne fa agene ono me hwe na me hu se no ne na ye ne nye ebi mu kura se de sida kura wo munim da na ye da no mpam wo munim da so da ona nko bonkum so ona nko nifa so mutu so na ya wo hu enu na ma wo haw bi abeten nipaduam obi da ya ma de bia na ya se aye ne ya na ya de bia na ya se ne ya oba je fije banam so no wo die wunim na wo na ye nye ene ye kire no obi nsusu ne de se opawo wako hospital ne kunu yeso mu bibia ye fine enso so still nyinsa ne ma na mehwe mu so no be ma no spray bia o wisu no eno ma ne nkwamo ne da ono kro na spray na awo wisu ache enti de bia ne otimi ne one ne yire ne da nyinsa bia ma one ne da nyinsa ma na me kire ne ma ni jai no bosume mienu achi ne wanyem ne yire no obi nsusu so ne de ne se wono so aye saa otimi ne yire na ne nkwamo ne bibia ye fine nazo de wo mu ni se sa odwale nsuohie wie ya na se bia najo one ne yira kohia na mu ana deda ne nkwamo ne nyina deda tini nsa ni timi ma so enti akade ne bebre tu se wo tie Big Hands Natural Health Clinic na wako hospital ye se wo nso so wo haw anti ama awo ne ma wo yo ba bi okra wo ba ko enso akra na nya 8 years enso eba ne mabiem ana se wo haw bi tie eba ne ma brani yem facilitate quicker conception ma ye checho nyoma bi e contain estrogen na be ma nso ya boa no a cheche ne nyoma bi ya ma ne hu se wo hia nyoma bi na timi aboa no testosterone food na pagya ne sperms no ama ne nkwamo na ai active na prekope ono so atimi anyem ne yere no na ma ya fra Kwasi papa kwa maame na woni gye awie ope je number no number ni 0240 94 1195 to boasia na twero 0240
941195 wo se maso pe frɛ me o how ben e how na bema me catch say bema wanu memeduro na wo so bema ne nsɔre oba Big Hands Natural Hair Clinic o bema no e be sɔre esan say aduro nko ansa yade bibi na wo hia because of blood vessels no emu ye mra e ma obema sam so ye mre sebi obi de ne bema timi pagya oye so okosi na nima na fon na off oba ne beye ne bema ensɔre bibiem obi on so sebi kafra otimi to atene mo to atene na o hye ma no adwo emle kwa hono an bibia nsane e ba say yade o blood vessels no ayen ketwa wo say de bia me catch say emoja no e na transport enuane a wadi no e transport enuane a wadi ni nipadua na kwa nyina enti say o blood vessels no ayen ketenkete emoja ntini ne yen ketenkete a entimin transport oxygen together with essential nutrient na aphrodisiac property na kwa boa obema ma obema na etime wrenchen na gina se gina ntwi na etime bo adwuma se konkomafo agyan no e ba sa na entumi nge ba sa so Big Hands Natural Hair Clinic e na obi so wo kwabrane otimi kogina awiem dwunso de no odi ne sa to ne trousers im o hwe ne bema na odi adwunso ayira bema na ayira odi ne sa to trousers nim odi achinimu wo huni bema na nkampese odi adwunso e ba sa hu se Big Hands Natural Hair Clinic betimi abo obi ona enamu yare wonya aye no che se wantimi antwitini ye enamu yare nso nya namu yare na we adwunso onu maduro nko a enya adwuma because e basa wo hia nyoma bia containing anti-carcinogenic properties e bia make an antiseptic antibacterial agent antifungal property when you dry turn abonten uba Big Hands Natural Hair Clinic nyame be fa so akyerekyerɛw na ma woni padua na nyanyina so na aduro na nyanyina so atimi afight atia enamu yare ahodo no because obi nya enamu yare onya gonorrhea wan treatini ye ama atimi abo around the bloodstream nim ama enne aye disseminated gonococcal infection ama ne bema efo ama na nikura nhuna de ye e de wo how be brain abre no wote Big Hands Natural Hair Clinic nkan emu ne enwu asum tena woto so fa number no na solo waka na hwe akira kwan na de ye wache wo so na bibi ni nam hu se nkukodie anana mu hu sa do nsa fa hu so hu hwe abade bia obema mu hyehyew obema mu hyehyew to hu hyehyew na hu hyehyew kese ade wunya ache obi so hwe mpaboa ne mpaboa ne woro dis obi frɛ no maame ana papa me pa chwo mpaboa na woro ansa no kohu akofa ne nam no ye ne se fom se I said ye wotia sabi kafra fufufuru mana se ensuo bim on ana che se eni fom obi nso no nsa ye tititi na agene na afifim no obi nso so bu ni nsa emaye ono kro ya sabi white o de pu agege na che be ma bi kodwen so ochima na nsu fita bi fini be mam na soko amene ne be ma ne pagya na nsuo bi aba no na be ma na dwo e pagya na nsuo bi aba no be ma na dwo ama ne be ma fon na efon de pa cho e ba sa hwehwe Big Hands Natural Hair Clinic ne nyame fa yeso mo obi nso so ensa hodo bi begu ne ba ho na begu ne be ma na na ekɔ ade kya na ba aye ne saa amade bia ho ade na aye ne ble ne pa cho bra entram fonfom e ma ne na ne wo kwaye de agege wo bia wanum ho aduro bia na e ma na aduro ne nyanyo aduro ne de nkeye ne mu hia biribi ni ma aye nti okay e na ma yaresa no nso so onsa nyanka aye no enti no bomodi ase obahwehwe Big Hands Natural Hair Clinic na wo how bi biara e how agigi wache so wo feel migraine astrobin and stroke acho na wo sisi ye o ya and now say wo be man wo feel say off kura no kawakuma tu yem na ne watwa fufu ama na to nkwam e wo se wanum nuro na so wo hia biribi ansa na aduro na ba bibi maaya aduro maaye bibi ba ansa na aduro na ba enti bra na ye mwa na diabetes na ye wa chema obema na atofom na usi ewu ne esi enwu ida na ada pressure na ma obema na atofom no usi ewu enwu ida na ada kwa brane timida anadwo baako adwunso more than 5 times na bema bia oda anadwo baako dwunso more than 5 times ne bema nya adwuma because me de bia me ka me se odwunso no e contain heat enu kro yi say salty enu kro yi acidic e fadro ba ni musa bema obema na hojo eti wuti Big Hands Natural Hair Clinic kan emu nua nwu asum tena woto so sole waka fa number no hwehwe ne bra enyame mfa yeso moa wo aduro ne de wanom eye aduro no wanom anya adwuma nya aduro ne nya papa uhia biribi ni ma ya aduro ne nya adwuma so eti bra na fa kwa hye ne yemfa hye na prekope no de ha wo no emfiri ho meka na no kire wo se be ma wo sore na wante wo be ma nka wo ha wo be ma bia de muni nyina se wo be ma timi sole 11 times na se e sore ya adwuma wo e bo nka se wo veins no mu da ho bibia ye active na prekope na ma wa mugidie akonkan bi ko bema bia nya adwuma na so o blood circulation nye papa
moja because akoma no adamfo no be ma ene ne nante ti be ma no kofuma na so problem ya ba wo blood vessels ni mu akoma ne pompi moja na moja ne ntimi nko wo veins ni mu na ho na the pressure abre wakoma no eti we big hands natural health clinic the number no na me sorry na bo modern so obefre big hands natural health clinic Dr. Bibi na ne matwetwe nkomo na nyame anam yeso aboawo ti bo modern so obefa number ni se a number ni 0240 94 11 95 0240 94 11 91 11 oh kafra 1195 0240 94 1195 big hands natural health clinic ye wa hinema kokobin new side junction udu also pefrelina big hands ye ho na big hands obi abechiro wo how be biere how say ye koku say ye den me pa twa emre ni yafa ti se wanto ye ready afre na nyame mo mfa ye so mo ebi kura wo dai na because cola na ehwe wo na so na asan furu ni paduam ti da bia wo da na wani guso frɛ me sesi a wa wo te sam na me nkyerɛ wade bi na wo bi anwumre ye na na ne beba so wo da na na ne ma wo da wani ti anasa wo da wani tu na kwadwenso na na no emma bi ma frɛ me sesi a me sorry na me nkyerɛ wade bi na mo ne da na kyina wa ba be hu big hands natural health clinic nyame nam so aboa wo. Okay, that's it. We a big hands natural health clinic. Doctor no what's it to me kana bro ne ya kana sa gura otutu on na ne ma aginsam ye dem wase na abusia enwumre ise de ye kana no ye ne ye nuanom maame ba ko ye mma asem ato o mo nyese bia efiri ho so obawo mma na wawo nkwada maako enum engotwe na enkwada ngotwe no emu maako enum memma maako nan omani afira na so omani no akata o entutu omani so oba e Facebook page sie ya emu mienu nene me de o ma betena he mienu omu nyina ni gusu se ya na so enhuna de omani ni gusu enhuna de na baako no kra de so tuntum yi die wono kra de wono na frame ya na betie na se na mera ho afi na ho yira me na me se da bi misro wo de nyame ya adoma Friday hia menkum ho misro menkum ho hia me Friday no na ye nin komo ne hwe because o se afi de wa bre e kom de ne sa kom timitina 3 days no ni di eme bi a oba akura koe na ese nanim na fofo kakrabate na oba e bi hwe nanim di ese ne so ate oba pen na ne mu odu kakrabate se mi hwe ndi ese ne so ate kom de no ntiboni nyina egutu se ya mu hwe kura le bien me kan say c'est de ni papa bebre e bebe wiase abebre no e wo wiase no eno an ya bre minim said obi so ti ba bi ni house tie de na so obi wo how pa chan yen so de a no no so how ene na nipa no how fa ko si minim meti wonu ma me ba ni na bi so ba ha sei na oni ababa obi ne ba yo se na mka se bia o girlfriend no owe ensem bi so oni ababa obi ne ba no kre mo baji ye toto buru ni ne ma nyina ma mo a mo be fa ko nyina so mo ne ba no kre owe oko oja oko anu din te kom de no yes and you fa ye be sre Ghana mpanimfo ye be sre Ghana mpanimfo abusuafo e na me ka no ye sre mo momoaye ye nua be man no se u da oto burukra ma na se me fa me ba be fa misro se osusu umumu kakra obetimi no fa boaye ye mfa moa
manti nkwara num nipa num manti ketekete hwe so do motie so do omotie adi fefefe na no ayi bible mu o si krono de tede ne tede da hon de kama o fede na nto wo hawo nhu am fefefe omotitie sebi omani afra sebi omo nhu ade manti me yenu fefefe omo nhu hwe omo nhu ade o abusuafo omo ye num bema mako nine oba baako abeka omo ye num omo nyina omo ani afra omo nhu ade bisa tsebe omo ye omma ne kwakra omo fa omo maame esu okọ voter na omo maame no maame eye nkure na afrim nti omo okọ na yie maame ne ekọ ne maame yie stroke ko che no ho stroke ko che no ho anya yie no odi frim omo papa ama asem ne ya mama asem ne ya ekwan be na papa ntuso onya ne hawo ya ba ni se asan say your situation intina anema mo ye dentino no ohye bidie nti bidie nso so ya ade awodi jatumu a oho age se okohwe nti na ye wa kura na omu ye bidie no nti omo kra me so omko hwe bidie papa yoro wo se medana me sole a na makohwe dem ho oni ho na mabeda omua na masole na makohwe na oni ho nti ebo no nsia na animu titiye no ena me yese de bisade a meko itimi na obi a woni afira no bede no wanante akọ se yeta akọ nti afa so a ntimi etimi duru akure dikan no ana mbusa me se me ko na mso anadwono papa ka so ko hwebidi wo mai etimi ko ho etimi enti ba ko yeso ko jamiti etu ye na ya na ehia papa ba ko ana o se me nsan nkofie na nko ka asam nkyere me wonko ka wo se anadwono obi tum papa tuo ama etu na ka no ama mo de me papa akoto hospital ewo go so nti yakobidie no wo ma mo ani hu ade no kohwe ba bia nipa ni gina ya wo tutuo no nyina wo mko kohwe bepe mo na nipa wo yes ade ni yan hu ama affect your father nani tu papa no so ani de ono otimi ko ba ben ekoya adwuma ma mo amani afran mu didi no ono so nani atuo na ka nani ama nani no toy oho na oho bai onse krani no ntimi nyahwe ahode ba ko fom nti men kom mayi wa beboa mu na de ono so benya ode aba beboa ye ahode no wo fom edempa yakase enti sra na yegusu a yakase edem be kan edem sa sra Ghana mpanifo ma me ne papa no awrade won kama akoma won se wutimi didia ma bi kawo obi nso ti ba bia toda de obedi mpo no eden tina yakase ye problem we so obi wo problem bia chen ye de we ya ene ani ba bia nipa kro free asanse senkani no wo ho a sabi nka ahoden wo ho ni problem nyina ni se ya ibetimi aye bianka ibetimi aye de ebusuamu no me bia na anu na ye nim ana sesa na nyame bom nyame obom na sabi nyame na etamu a senti maame ba konwo mama na manum mu nyina ni mfrata mu nyina mani mfrifra enti edu ba etoda wo ho na wabamu obu wiase etimitimi busa awrade senti awrade se ya na oye ya na se eye fie tumi ne mpo se ye fie tumi na ya se tumi no won so nchen wunyame na mu nyina nkra num nyina mo ni be frefra sa na ye tifie na ye nko ni ye dadem unko ba bia o tedem to da na wa sole no akwatena bonten kakra oba no aba na shedem na o shedem sa untimi nko ba bia so ni so egusu kama egusu
sɛdeɛ wohu no no saa na ɛteɛ nso ɛhu hwee minute wohu hwee daabi tu wohu